ago. Ah, so as I said, Sabosoposa, only ham, a TV and for a penny at a couldn't fa, Madden Sapabinum. Oh, today I come here, your frefro, nay, I soften a refrefro. I suffer some of and so. I suffer some of Madden Sapabinum. And now could the cannot to say to say something that was Sapabinum. Never I got two good the kind and sa. And I was about good the kind and sa. And Koyan song, we now what is Sapabinum. Of forever and so. Adam Mansa, Yada Biansa. Damonocoso, Momadin Sapabinum. Do I say, Madin Sapabinum, Momadin Sapabinum, Yawos, Madin Sapabinum. 4 years and 2, Madin Sapabinum. Ah, copying your from one eye from Sana and from my museum. And offer my friend to ma, na yani gesso. And then, and say, Nipasubi, ah, 1 9, and quetchy. Na sabe on adlo form. Person mo twe na afu ankatia obu otoso abien. Ade ne si form. Ah, wo muntime nkyira ase. Mpani modin sapam na monta ye tagigina pa. Obusuo ne ka no nkuno so akwapem bebo. Obasa ya kuman mpani ne de. Adana na mo samanfo. Akopo man ti dun song. Osudum. Ah, wo aburi wonsani. Otopre manfe wonsani. Akona de abra wonsani ma fremu no ma fremu yina obi bia fremu ye okuma mpayini mo nyina mo nkwaso na fo kate obu nkwaso na kwasim na koto se bia nkwaso madaruma mpayini ye gina ha ana me gina ha na me se oyinche okoden eniodin akukudro At the man and nefu ankati obu otoso abien. Ade ne kwasim na ko aye aso ahene otoso abien. Momo mo chidom. Na monta mo chati gina pa. Na ne yeri ye bia wo kwapemam na asomdwe beba no. Ya fa na mo busuo ni obakofa. Obi abakro mu se one de oye mamboni, ompa ni yie. Etu ono besai abehwe mo yagu akropon krom wode. Ane mwada roma. Impanyina mo sori a akabia yeye e na nanom samanfo amamprobi ensamanfo munyina mo sori o munyina mo sori o munyina mo sori o munyina mo sori o amrenadu sa wo sa etwasa esasa mo kasa e wo se nipa bi fia asase ne so na asomdwe ba okoma mu so yo hene o ne do so ne de no pane se opanim guase e de ma na afu ankate obuo otoso abiem aye opata hini kodwo kasinti womo so wo kwapamandia ya nhwe mo kwapamanya den ensai aye ne nakufo de yeyi apa ye yigu na pampam ye yigu ne tireso on na pamfo e be hia e be ye sa pam mone no wakropon ade kodwo kase onye odehye ade ne be se agonya so yo opata hini ye yi apa de go mutisuo asure ye asure Yani mukuo yani majanio waya asra waya yani mukuo yani majanio asune eye won a wo so mo ya pakanfo enum na mo de petition at the court traditional council me bi sase wo mo dadwene ye Ada sumie so dwene anase no moto nko ana sabe no nga no nsa apakanfo ne nitumi o mbetimatua ne nafu ankate obuo otoso abien akonwa so ona kunya ne de ona okese epura na epuru mu nitumi jankwasi adonte hene aye wankase wasase so aye ukuramu wo atwase wotima ka wasema wie asodu akọ aye benkum hine wolate wo wankasa wotima bo wadwe awie ansa na mo babedi sansem hunu no na bibisa se sakamu wonyansa ana adwere mu do
ana mpese mutu sa na mo wuyi a ewo se etwase ezesa nkam koma bre wote ne nan so na mo ne kwadi koso ne ekobadi na mo nkokọ no biye mo nkokọ se mo nyina mo nkokọ hwe se yampa se kwadwo kase oyo pata hini na kufo de besi so no aya ne kware se contempt da no so ana munim wo yi nyina osim kwatia amaya nkyira okoya fa so a wo ba asase we so aya wo na ansa na oboyo osim abefa amonokuruma konwa no na ye asohemia ono di mo akoten na nakwafobia di mo akoten ansa na oboyo den obefa konwa no obodi akwakwa wakonye kra hu da aye ni mfa hene mo nsan koda nwene ho bio na tumi biara ni wo mo matiba tua na nafu nkate obuo akonwa so da yede nyansa ana chichiri kuro yede dom ana chichiri kuro na de dom na se nyansa ni mu a mfaso bi ane so meka ne kotope amomatem ho asese me bisa mo question hina na so mo dai ana bro ben ana mo kohu no kwaji nyansa free ne ho anase mo bom afuru mo asese mo afuru susu nti mo bom se bum na se na mo pa bia na mo tibika na mo pa bia na mo timi ye aye ba mo hene wo ne hina a wo twa gwan ko hene so wo beto atwa gwan ko hene so sa wo su hene ba mo hene hwaniye bampo hwaniye na bi wasi kro no anya wonko wo dia tieniye bi wasi kro na da ho anya wonko wo dia bi wasi kro na da ho no aya asrafo dia tieniye pa na wafo afufuro ade wakaka bensam na sese atuatwa anotina makofa sariki adabaya dantam na sariki kwa moti ase osafo hine aye pepe na makofa ande na bananti bo mo osafo hine no emes asi anya de be koda nimu biew de be si ase na chi na mbobie modunu mo gina hwa maka hwa bebe modunu mo gina hwa na maka hwa mundi bebe biara mo sai den akọ etimuntie me na muntie me ne yie saye tu ohemia mo kire ye kwa ye fa so di tu ohemia kodwo kasina mudi na chi no enye wo jankwasi ana bobọ ogwa aka so ohemia ana esi hene na ahemfu egu ha yiro bia na wonfa ne hemia nsam ana wasi hene na de frehe otobo jankwasi ana de frehe ana na bibisa mo se so eyensabi ana mo kono mo na fa mo ni su ana so obi no hu mo ni so ana mo hunu mienu abianga ntia moment bi ehun se ne yare ye no e de sai okapeman okuma ni ho a okapeman ni ho tie ni ye okuma ni ho a okapeman ni ho akonya ban na mo de kwadwo kaseto ekosi so afraben na mo de suaye pomponsun ewahe amuse mo bedi 200 years eyenim guase de mamo se munnim akwapim history afo na mo akire so obi bi onim bia no famra ana so obi bibi bia wo de nche no famra obi bibi wo de nche bia no be ne abo kira efisai yan sori enkokoto kwadwo kese onyo deshe sa ana busuane ka ne busuane kan no ana meka abusuane twogwan wo so abia press conference was a press release na wo so akire se onyo mo deshe omfiri wasen mu edisabe boa monko hwe na busua no ekan ye no saboti ase mama nya se munim ko ana munim kasa manwu nyansasem o manfehine mesore mechiawo nyansasem na manfehine ka kire mo no sakamu ye madwuma ankanu na wose mutie na mo san kobachi na mo koda dwene ho
na muda sem papa bi abaka kire okwapeman na yese batu wo so do kwese why press conference ya suspending here dem ya this two no who are you wo sim kwata wona hwan wona hina jankwasi hwe no 1 2 na nsia kropon so baba di sanse hunu bio na wo ba kropon a na wo baba kanya sasam ade a kire okwapeman aso de okọ wo ba kropon a na ba kanya sasam ade a kire okwapeman bekum oba na ba kanya sasam ade a kire okwapeman na moye madwene se mo ba faase akokosi himia efie be mo na mkokofa wa mo nyansa na akachi wo yento sabe mo nyansa da akachi ne ebinu no ukokofa himia na fi nkati afie amoja afie anasa chabia afie anamkofa afre mo tua na mo kitikitiki ko mo na kurom ko ho mo na kuro himia se omaye acting queen moda da se no ka kire mo onyansani abrewatia no onyansani abrewatia ohimia no mame nuvuntabraba mechiawo what you say odon hwemo nsai oforegwa emuhu fi ensai no what you say ya hwe emansai etina mo ye bebrebe yina no se nyo no ebebuo mankasa motifi boni ewo no bebuo motifi na enche mo hwani ye mo amukro manfo na moteso no wo ba sore tiamo wo ba sore aidan etiamo amo hu se yi wampa niema na mo ye no efaso bi anyedan enni so efaso yeden enni so enfaso ayeden enni so enfaso ayeden enni so maka ne mpanga biesa mama nyansa anya dwuma wekuapem na ye panyansa awon Ghana ha yese kwakuapem koso nyansa efedan so ana ne bayira ntima mo kese na nyansa ya yira wekuapem efise woyam panyina mo yeti bon koso sa na eba woyam panyina wo mudu mafru edi sikachi a sa na eba na ne nyina no aye na nakufu ado wo uyo kapini ba waje fie kropon wo nyansa nyina mu no anene ne wo de abato kropon ande adane manso no wo se ne apipi aban wagu no apipi pat wo so wagu no ese wo nyansa dudu ntie yetufu a wo se wuntie nti ano na person de be so kapmandia ane nana emre no na waye wadwe se opesika kogufie eturu bata kodwo kase achi ayo pete hene achi dia ane me kam wate won se kodwo kase afie ye womu yi ontimi ne akonwa bia wa kropon ho no nyo hene nkonya so no kwase kufu ka ho ana kwase kufu matu no to so biesa no onwe no ye the first onwe no ye the second it's the third no aye kodwo kase no efre kwase kufu se ne mene awa himfi says ye betumo akonya so ne de nim gwase bebram de ane fare no owo de ane mefa ne saa ano sai ne mene akonya ban ane kwase kufu wo enu nti akonya ban so na mo de kwadwo kase to kokan ne niam ban yesu ohene wia ne ntama na ahene ma bibibia na se ko eye aso hene fi ne de koma na kwase mra ko otoso abie no de sie so sama no matimi aye na mo so le tuputupuru no bi ma musika akra bi na munya bibi edia na fe atomo sabe asa won enam nsadwase na wo munim no omoye oti ase asa won atin nsadwase wo munim no omoye adentia bibi sabo samo da dwene yana ene me mamate mu wase se ekropon kuro na da ho no ayofori agwa ene kito
akwapem kro ni nyina okuma mpanyini okuma ni hɔ a mesesi so okuma ni hɔ a akropon kro no ana akwapem kro ne yeden eni hɔ eti mon sansan mwachi na mon kɔ na nafu akatie obuo nan so ankɔ na nakosi mna kɔ toso abien na nafu akatie obuo toso abien nan so na mon fa chew pa mu yedru chew pa nyansa wom na mon se mafum abrewati ano mafum ohemia sankofo wohei yenchi achia na muye desia bebuo yina sabe nipa bi na pia mo ana mukodi mo frasem eti amama adrum aye ha na muye ni de mo aye ha besi na leta ben kola motima atro de akoma ohemia motim fo leta bia nkoye enim guasefo apakamfo enum no muye nim guasefo papa Samoya madwene se modi sikachi yankwaso aye wadwe se upose wote wo ho afi okuapem ana okoma ase a akuapem ase a enye sa nyansa kwanwe so ne yefa wo tieni ye mebu be enye sa nyansa kwanwe so ana yefa wabu wadwene pose obete wo ho na wo boa otibente submitim bi atwamu dadada wo mkobo pon amoya madwene se ba mo hene because asrafo ndo ko na bai eto won so ndo ko na betu asrafo na den efu akọ na akomfo be take over na ba mo hene ekoyi na wote so no ayawode a ekoyi na wote so no bibisa se ayawode a mo kire ma yete se wo aya wadwene se media na sabe yo media na nkasa no ana wadwene wo fom na ke be ye interview a enye wo ba mo hene onsa fata se ye interview ni agi nyansa ya jinyansa efie kwapem nkonwa ho a enye wo ba mo hene na ese ebisa wo enye wo ba mo hene na wo se yebisa wo oti ase enye wo ba mo hene ana wo se yebisa wo mo betu so wa kokoti anna me na no fara me ka kire mo sai mo pa mo fa soro amesi form afa benkum akoni mfa animu ne akire mo adwene pona maboni nyina matase ni nyina no asi moye mo adwene se mo ba se yakuapem de a ane yenso yenhwe ema mo nsai no esan se wojan kwasi wonya so na ni o me kama mo ate wo ase waje na fie kropon wona yo burini wo ye duane wonya so na ni eti wotim be ka sonafo asem ada kropon kura da na sonafo na ose yesi hene ansa na munyina mababa som asofo nsi hene a woni tumi bia oheme nya omugidi ada yimfie kisha wansa hwekwe ofa so obitiri oheme ya hwekwe ofa so kode na so na nchai ni kode anado 2 o'clock na wona na so ayi fi ofu akware unyansa mu no ana kwche batakari na dukosu ai eye ni wode ma eye ani wode ema mo ana me bisamo eye ni wode ma mo emre na so na si emre na mu don na mu ne wo no 200 years no mutimi ntwa ne nne entwa no kyena mutimi ntwa ne nne entwa no kyena asranse manfo yi mon sore na mon kasa na nipa binum amamboyfu binum o mu ya pakanfo mon pese okomai ho beto no okwadumai ho beto no mo hwe na mo so mo dai mo ankase mo chi mon samanfo mon konwa ensuo abosuma wo mkrom wo emotia mpem ne samampem ensuma daye na mo se na mo aye no mo adwene ye de eye mo fra adwene ye de to insania ni a 0.01 kra munya nyanse na mo de koye petition no 0.01 kra munya den munya what you say munya emperment kasan ku masubua
Medimu besia. Na mon champa tu. Medam payina se. Mechia okuma mpayini. Mechia na nafua enkate obuo autoso abien. Mechia na nakwasi mnako autoso abien. Ane mpayina eka no ho nyina. Ane opayini fianko. Akra mechia. Medamu nyina se. Akwapem concern youth. Mechia mu nyina na medamu nyina se se mo bo mechidom. Odeshi kwakufori. Mechia wo. Abusuapan kwadwo wusu. Mechia wo. Twafo hene. Mechia mu nyina fotosan. Meyi bia afuma enye yie. Na meka na se mempa yini. Medamu nyina se mebo. Na mugusua 𝐃𝐈𝐒𝐆𝐑𝐀𝐂𝐄 se open sa papa no ma na mekanfo nana 𝐃𝐏𝐻𝐃𝐂𝐄. Nana 𝐃𝐏𝐻𝐃𝐂𝐄 ena mekanfo edi ama omo so ena omo de 𝐃𝐈𝐒𝐵𝐻𝐃𝐂𝐄 edi abadwa so 𝐃𝐈𝐒𝐵𝐻𝐃𝐂𝐄 edi abadwa so na sa wo ye oba na sa wonya o month na wontimi inflow ya ena na mekanfo nana 𝐃𝐶H𝐵𝐻𝐃 ena mekanfo edi ama trust me over bedamase echi memory refi se 𝐃𝐈𝐒𝐵𝐻𝐃 eno ene ewo so subscribe 𝐃𝐈𝐒 TV na mo like it na mo sign share page no na enko chichichichi nationwide baby a wo so a wo hwɛ me ahensɛm nsɛm a ɛsɛfata ne adi yɛ to yie ɛna yɛn di yɛ di akyi o baby a no kware no wɔ eti sɛ wo hwehia yɛn a wo frɛ yɛn a wensa ɛbɛka yɛn yɛwura Larry Owusu yɛtia wo papa dwumadi no yɛgusuara. Hello, this is your boy Joshua Tingo. You can as well call me Americana. Keep watching 𝐃𝐈𝐒 TV. They will give you the best. They give you the best, and you're gonna watch the best. 𝐃𝐈𝐒 TV. Be also. Hein.